The address no ye Badwam so kase be wa kwa ba me da say so gusu ehwa Adom TV den nsem no e do so de obetie bi ene se achechefo bi e de nsem to dwetwe sem potem wa trade no network ni won ti ama de chede adusua ho nsem no enhyeda enkoyi wono mo eka bi ewom so wode ade chede mu oden atompanifo wono mo hwe TV te so anim na kan kwanhia ya esi ye no enipa makomako edunum na abeto dwase omugusu a ewo ayaresabia mpanifo hwe wo na sika hodo aposifo nya no kwanhia ni mu no wodi ni nyina ama empanimfo se wo mo de no ho to mo na wade ama wo we ni sema hodo bi na mde so mo so Badwam so kase ka se DSTV channel 280 Go TV channel 119 wo hia me aya frɛ me anoche wa pa ajwa se wa fe nsɛm nche mo no me de to so ama ye frɛ nche mo ni nyina se e wo che krom di basic school ye no wasa amanfi central mensi no emu e wato ye mantem emu na chechefo chemu a sɛde na wiase nyina da ne ho na ba fintinta fi de kase ne no en wadi juma project work ahodo nyina ne ho enam panimfo sende fa mo mo nanso so esan send network enyina so won potem ho nti no wo mu ntumi download impo na wa kire enkodai ade nti ha dwen pa be ya kaso ye no ne nwumeku ahodo etesa ro mo modern send network obemo mbio area has said the network system is very bad. Say about say network quite very difficult. Most especially see internet na. Ye teacher for you so dear. Ye nyama ni nyina akwa akoye internet. Ye tumi frɛ ye say ye mfele forms be online. But see ye be ye na ye nya network aye dey. But ye ho kire pa ewo ye network system no. Ye dum light bia ye nya network. Ai se nyina abegina ha. Wo ye secret call bia untimi enye. The srempanufo ombeboae. Because nan saying ye juma ni nyina akoye soft copy into no me phone kura dundum bia ma juma no ayedin pa ma yawa. Unit Committee Chairman Awo Chekrum Shedrako Wusu Candyman enso edin semsi na tudwa edefa networker enkoyi ewon patemu ho no. Ye ha o madwen a mo mbe ma eketua ne bi. Na ensuo buna na ji kukururu ayira mo ne tepe na dum. Ndi light no so dum a yentimi nya call yentimi nya hwe. Ntama ahakra we is business ye ho ye den pa kuru nso atre kama nti nke besre MTN for ana se mpanifo mo ka bi wum se nkomom le kase ne bi ano de ada light ni dum kra eda so ye adwuma na afi nsuo no so ye hia nsuo no gya so ba ha kuafo ye de ye bibi Yegusu ajina ngumasuya mu ensemo na we ne technical vocational and education training no na eternity as TVET empanimfo a wonu ka bi wo me kire ye stakeholders wo mo de adehwede modern ato Ghana ba ne wo mo ka bi wo nyina ni se wo strada braso so wetena se na wo hwe TVET no a ya pa ho ntomo a frase ye adwuma no adesuafo no wo mo how be na wo mo tutu ye be no tutu a ebe ye sanse ne botaye ne se dachi be ma wonu mo esua sa de na nyansa no dwuma enti wo mo ani nkwo ho na sa nkomo yi woni no hwe aban hyehyɛ ya odi atoto akwan mu asesi ama nhyane adwuma esua ekɔ kan ne ebe ma ama ye nua no ye maame no ye papa no mo kon adɔ no mo ehu sɛ sese ya no se ye de ye makɔ sɛ omonko vocational na technical school a enye bibia wo se ye gyan no ajeje mu eye bibia edi mu sector won esua adwuma kwan won apprentices artisans ye na ye nkɔfo a ye stakeholders in TVET na sakraya aban ayɛ ewo TVET mu no ye nyina ye ntibi na fe nso emre bia sakraye bi ba e de ohaw fufuro bi eba ohaw ben biom na eyi niti a e wo se yen a ye wo sa sector yi mu ye hu ye be ya ye na ye be de hu abobo ye ahwe okwan a ye be fa so essence ye hu se TVET no eye enu achi adesuafo ne wona wode won ho ehye conference ne mu enso de nsem sei eto Adom kase enim so obi ma me atare na meka chen say oh ende beji and say 3 days time come for it. Uti wa untimi ba vocational school inti am on discourage and underestimate omumba tumi komenim na misua ade se ne be ma medwuma na menye ne enko kechiri ayenwere ye ho na yetimi ye adwuma ne yi a ye kra ye wo ska chemo se bi omote Abraka nkwansia kase no si wogomu a wo kire kono mo beka ya ne dumje adwuma company fo kire se wabra wo yi nipa no
over $9,000 ewom na sabra yakasai empenifo ya wonom ewo Winneba Division MTTD Police Command na wo muchemu a with $9,670 $2,630 Liberian dollars, 470 Ghana cedis, any mobile phone makumaku ensia ama Bujumbura GPRTV4 empenifo se wasrada wo mu anya kwanhia no ya wada yare sabia no se dunu na aka se wo hoto wo mu se wo se sa ne mehemfo de na wo nchema in their backs or handed over to us was $9,670 and then $2,630 Liberia dollars and then 470 Ghana cedis with 4 phones and then two other mobile phones, making 6. Ghana Private Road Transport Union Chairman of Ghana Liberia Branch James Nuama Adom say and a two-dra. Na se kase ma Ghana Police, especially MTTU Winneba. Se accident ni see no. Omo ya ade pa e ko omo accident see. E ko ye de omo so omo ye nyina. Omo prepare any fire service. Omo prepare nyina no. Omo do omo e ko hospital. Ana omo asabi omo free mu no. So do na ekogu much na mo free mo no o ma tane ska o ma saka ye nyina ene o mo no ma nyina e de amame onipa ba ko a wono enua ana na wo yuton bus yi mu bi anya konhia e ma ne to anana no mo onse do kwame twumasi enso e de nsem sei ene to Adom News nsentwofo anim nyina no yasom na yenim se accident na sin enya de papa ene e ko hwe ka no ne tanka driver no e hwe da tanka ne de enya de a eswani nti ye boase Ghana ban ni road safety no omonhwe omomwaye ma ya kwanso Kumasi Accra road any Cape Coast road wo hwe kwan we ye kwan a eye ade a ka kese ne kan ketwa enam so yie pa Yewusua ejina rehosem emona mobekai a brantie na se akwada Justice Mensa Akakpo ya nipa bonfo bi je ne nkwafiri ne semu abokope no onse wabra empenimfo susu se nkrofo bi nim hu bi na sa nkrofo no ye oba na ne kunu na wo ma wo kan na se wo ma no wonu sese bi kokoko gina sem di bia kase mu ne edi wo mu asem ti bia wo so de onko no juvenile court na ajaben court no tena se no he ona na najwa se wa dua donten ene wo tena adwamu no wo chese enkwada ne famu asem die no yakopon ya dum afiada ene bekoso mesra mo se bibia ya botere enti wo munya botere ne kasa bia enye papa ne nuabo na de esra mo a esra wo omuntwa jeje na nkasa mpo asem a waka no a kire se wabo mo media fo na ba so se mudi akire ni nyina no enti menye asem a ebe ya asem jan keke wakasa ma yenso yakoma toye enipa bi nso a eka abusua no ho ebaye ene adom kase ekasae sama ye kan ne se ye pe atentene ne ti ye sre police panyini ye papa dampare ofa ne nansi fom kamia ye se de bia bibisi a ye se hiafo ne sikafo de entimi ne wo montwe sam no kura da ho a ye nto sebe ade no waye nti wose wuditum hu se waye mudi na chi bebre na mo pesa mo hatasem no so susu wenya sam aye hataso we enya sam aye hataso nti yasem nyina ne se na nadu ya pa ne chew wani owura dampare yesra no asem wedie yesra na da wuruma ono kita omen yesra no se woja papa we mane sa kwotena bro no so dia ene yesra no Every one na yanko asante mantemo sika krom obuase na wona be Anglo Gold Ashanti na ebeto odwase wono mu a eni tumi kratans wotu mu gudie beye ahasa akwakoka Anglo Gold Ashanti wo mu amena baako emu na ehwehwe mu ma beto odwase nyese wono mu koka amena mu na nipa dokra no no mu ye de wotwenso 87 na amena ne de wono mu wura mu nanso ekwane Anglo Gold Ashanti fo ebia to wose wo mfa mu mpie no wosuro so wofa hopia empenifo ba kire wo mu nti ene obo wo ntiri mpo so bekoso a asamene no sa brede aposifo no wo mu ka bi wo mu ene wo makasa manipa aduo wotwenso no wapia bonten aya nokure ba nokure so ese eka they were not trapped willingly ene omuko ho se omukope omanu aduane abeti na unfortunately no on their part no on baby omo fa wurom no me say mine no so
leadership no ehu ye enna omukọ sili ho omukọ kata baby omufa wuro mu no ano that is they can no go back where they went through. Enwachi mensiri krachi yo boss is first in emisa enso kyerɛkyerɛ sentia galamsefo yi ɛyɛ de wo mo ɛyɛ ye nso kyerɛ sɛ enya de atwa yi mimi hu ni sɛ underground ne kɔ no ɛyɛ ebi mo dead because ɛyɛ faster ɛyɛ recreative akɔ no wutumi kɔ ba dakropɛ ubenya sika enti sɛ dia yama watase a wukotu a wutumi atu bɛ 1 year kra na onsanka hwe no ɛno nti no ɛyɛ a mo de compare na kyerɛ sɛ baby ɛyɛ akɔnɔ kyɛn baby ɛno nti na ɛyɛ ɛma ne basa ba ne nyinaa mu no so na kakra me ka ne sɛ me hyɛ ɛmabu no nkran sɛ Every one young Kodumja, Ejumakuno, Emuna, Chief Fire Officer de Magana, a National Fire Service, no, a Julius Kuno, a Lebkure, na Openi, what they are the Shadia to Enkanka, and many will say, I can't hear any one more word you mean, Sabase, how we say, Siana, Uncle Cano, Yamania for Africa, and Ma would away a few more, and the Jahu Woman, and Nayami and Ninko, Quanya before so, I'll be a home banner, just as she wants some abrasive said this is say at of I believe FISLA will be able to rally around her to enable the service meet its target of reducing fire breaks by 60% by December 2023. This could only be possible by aggressively embarking on house-to-house as well as radio and television education programs on fire safety precaution campaign nationwide. With the efforts so far made by the Safety Directorate, fire breaks have been on a decrease on the monthly basis since January 2023. President Aononeda Fire Service Ladies Association ano FISLA Doris Lamte edi tudwa enema hodo bi a womo edi egu akwemu a womo edi boa emayo a womo service nim. We aspire to become a beacon of inspiration, a force that drives positive change in the community that provides unwavering support to its members. To achieve this, we have formulated a comprehensive plan that encompasses various initiatives and programs. We will foster an inclusive environment that encourages active participation from all members, where everyone's voice are heard and valued. We'll organize workshops, seminars, and training sessions to enhance our members' skill and knowledge, empowering them to excel in their respective fields. Yanko adwadifo Emma na adwadifo no hem also adwabia no mo adwa ho hema ewo ho na se market queens asem ena make enkran adwa kasie mu na afi kumasi adwa kasie mu no aka won ho abom agigi sika wo kire se Alan Kojo Chairman Alan Cash afi na adu no susu ogina se Franketi no MPP amanyoko ni di mu nti wo mo akeka wo ho abom agigi sika kwa MPP eye omo party officer akoto form sa mo panyi na yewra Alan Kojo Chairman di obi enim se we dwadie ehene enti my time ade to ye ni wo Kumasi job no wanya oye obeboa ye pa nti yeso yese ne bose se Nana Akufo-Addo ebreso na wo transia enim se yewra ne beba na ne krata de ye ma no kwan kra mo no kra wonkonko yi ye nya ebegigi ska na ye de akwakoyi krata no ama no mene mahema afo nyina ye kabom ani dwadifo nyina kabom ame agigi sika enya more than 1 billion titi sika na America na manyini timi kan ya ba eti agigi sika ri wie ye no ane ye de call bank ane ye de kokotua eka na 500 million titi de no ane ye kokotua ane ade receipt ane ye de aba said ba be yi krata akoma yewura line egusiwa wo MPP amanyoko no won mabato ensemwa na ase north said empenifo akere se adwano adampan na se obi eboa no ho na wayido obegina na emu na okwa MPP amanyoko ni dima Charles Opoku ene Frederick Freeman che wo mo na ayi wonti pese wonom epre e MPP amanyoko ni dima sabrede wakwa akoto forms a Adom kase ne wo mo atwenkom enhezi ye ne adwumanti yegudo a forms no pi na wo ho to be biara onu so ojini huzi there obe contest for the primaries wa asenno no so yeretwan in the yebopon enyibrebe ye 5 nyame ya aduma ochina
no ye closing date say obi so ba ye wa ha hye no so ye retwan ho Enwechi Charles Opoku and Frederick Freeman Che and Musifo and wo honom no eso jinsem sei in the toaso. Ye ba be picking form no on behalf of Honorable Charles Opoku. The one and only. Bani say okokese na duru honom a obetumi akon no age akonya no de ama the New Patriotic Party. Na impempe no ye papa de nisuade hu na esi nani so de ene bebre. Na waye krado say ye ma no akwanya na obedi amanyoko nanimu a obedi akonya no nokuremu ne fe nso so na efe no wabo party ne ho ban na impuntu a esefata asen no fo no wahwe amanini na nso so atoyie yenim se omobo woni a omonim wo na woni abre na woni mo aye djuma no bebo amabaso there is a story say MPP for your woni a abre e o party amabaso yenim se this time round asen north is going to do that.